a sɛbe yɛwɔ aseɛ ha no yɛagyimi. Mma wɔn nyɛ bi da. Efisɛ yɛgyimie no na yɛde to aba ma wɔn ma wɔn kɔhu nyansa no de bɛdi yɛ so. Ewia yɛn. Woyɛ ɔhene nti na asɛ woyɛ gentry. Woyɛ ɔhene nti asɛ woyɛ gentry. Wɔn de wia yɛn. Nyansa na wɔn de wia yɛn. Na yɛwɔ saa nyansa no bi o. Na yɛn mu bi wɔ hɔnom a yɛamfa saa nneɛma no antete yɛn. Ɛno nti wɔmma wɔn ani nna hɔ na wɔnnwen sɛ sɛbe yɛasɛe. Bible koraa sɛ akoa adwuma a ɔbɛyɛ no, hwɛ so na tua ne ka. Wanka sɛ hwɛ so na bu no. Na mo mo kɔ nea ɛme ya koraa wɔ Ghana ha ne sɛ parliamentarians no hyehyɛ sika a wɔn pɛ. Na aban no asan. Na wɔn nso aban no nso ahyehyɛ ne deɛ na parliamentarians no nso ayɛ dɛn asan. Kyɛ sɛ yɛ nea agyi mi. Wɔn nso wɔn frɛ no you scrap my back. I scratch your back. You scratch my back, I scratch your back. Ane. Kyɛ sɛ yɛ deɛ yɛgyi mi yɛ deɛ ebi mma wiase da. Na yɛsɛ wopam ohufoɔ a woto ne bɛɛma. Saa nneɛma na wɔn yɛɛ no ɛnkyɛ. Ba Kwame ɔhu se baabi a Nana de si yi quick one nti ɔhu se saa nneɛma na wɔde yɛ yɛn.